wine de hu se do ma ahene ebi na no aka se tie ni rotumfo da rotumfo so wine hu se ebi na no aka se tie ni do ma ahene da e ya bakwasem ne bi o kirem e wo se be kirem so because ye nkirema no be kire ye mu ane yenso de bi ato yetim na ya aka kire nkula no na yenso po ye ye nnim no yeso ye hu bi enti osagefo no ye ba ne nkire be bisa no na ya bakwasem ni se kuro bia na kondwa bia hu wa eni abakwasem enti so ono tane patoso ne o kana bakwasem nche ne mpanyimfo one ne nkura na se yeso ye ratna ha na o kana dia na nche se ntokwa wo bentem na ne ye pese ye hu ni se no kra ne ba bia no kra ne da no no wa for ben fanto because ye kra be atwa efuma ne yenim se sebe baabi e wo ha batase ne yenim se bibi firi baabi e hye do maama ni ha nti ye history da ho na se wo pese mo kan mo kata so da se mo yira yachi eno no ye wura ne so do mpene baabi anokra na ben fanto nti osagefo ne otumfo banda roma me hu ne se be kontokwa se nka be wontokwa kwansa ka sa bre bazu abrozu nana eba ne se ahemfo mienu ne de a se osagefo eno otumfo de be mienu ne de ye nti se bi atwitwa ne yonko ayampia but ye timamufo no ye maburu na ye ba ye ne se atembidie ne kita ye mu nti se mpanyimfo se de nana hema ye ne wedi nkomoyi di ade ne ye betimi atwa ba de ahia no a emma babunu bia ntimi nkasantia ya nkasa ye nana medase nua me na ye me hu asen ne de mani bia bi na no odi hempon bi atem ana odi ni panyina tem ye kra yesusu no me ma me papa na kwakwazu bontene ye fie wo kwana ho ohun se bi frimfo mo ba esa kan kokkoje ne ma me ni ma fa besuo ma me wa fa ne ma na okunso na ya bro wa pa kan kokkoje ibini ko bu ma me wa ni sobra na wie se ma pa betete wo sakaseti apanyini na wie hene yes atam no kra yesusu no bebodo ma hene dina wo kra wo ne sum aba mu sante hene bebo ne dina sum aba mu enye ninne ne mafo na otim fa phone na sabi otomane ye nana ajimabadu ni bi so otomane ye nana sante hene enye se wo se ba ne sa na awode ba ko a men de me ka de a kire maburu ni nyina ni se mpayimfo no bete akonwa so bete abandwa so na se beka se bi te akonwa so se ne yetete so nyina ye akonwa be wetumi bi ani be de ne be won mpayimfo ben samanfo ene ben suwansu a be gina bachi sebe niema bi a ebo be ho bane nti sa wo ya akora bi no kokasa ti ahempemu bi ono de omi na no nka hwenkyere wo na emo hu sunsuanso no de atie bia wo nsa beka benka se be kontokwa na abakwasam na ba akirem no wo na akora na wo so wo agina ho a wo di yewura na tema na wo so wo di yewura panyin no wo no so atem no de nti ameka so oye yewura panyin no ni nyinim no nyini kire yewura do ma ahene enu nti a menka se na konwa so sene no me se yewura panyin e kire se ni mfiem no nyini kire yewura do ma ahene enti wuntimi mfa kamla nsuso sa wo ya bunu no wo ya do mani enkodi sante hena atem sa no wuntimi mfa kamla sunsuso sa wo so ya sante ni enti medi yewura atem na sa wo ya sa na wo fa no me e de ama wo hu enti me de me nko amadwena nka nanom no de wo se ye ya me de hu sa de asundwe beba se bunu ni bi ekwa kaseti asante hene na nka na kwa papa so a ba afre no ne ba bi sane ni ntia o di papa natem ana o kakasetwi di kire no saa ne yenso ya bonofo no se wo ye santini akola no wanu pashiri na ebeto yenso aboa no ha yenso ye beba ne abetwon ye de waba ene de ye hwe na anhwa de ye se do ye se do waye ko wontimi ni himpemu atem no te Ghana de na wo pe me ka se hwe na bodin papa no kwa akwaje ebia no saa nipa no wo maame no papa kra be wo no be mo obra se papa na bono no na wo kokonya phone no tinto credit 2 series gusu a na cha safa be di wo maame ana papa panyimu bi atem wow na ne nyina nkwamra na me hunu se eye kuro bi so fom panyimfo binom ne be sha akire because ye ya hemfo ye wodo maame ne se mo be check pa wo se bunu ni hini bi asori ana do ma hemfo ni bi asori atina se oye oye recording na odi akasa atia kuro bi so fo but me na no da na me hwe social media hu se hini bi be ka abususem pa mu oduru na wiase wa hu da bi anka se binni nkwana we bana de ya basase we so but binni nkwana be fa so be firi hako na nti se sebe mpraduasa bi na maame afiri ne nsa na okwa na himpemu a wanyini onya akora o akokora pa na wote social media se onhwehwe ne maame wu achi nipa na wu awie se onkotufunu no ana se onye de no wa hu se ne maame wu ye no ohwehwe achiri na wo ye hene ne so okoka we e wo social media wo kuro manketo ano se wa mabagad wa mabakwanya se be so benka de bepe bia the moment abeka no ye de ye kan se
ye wura mpa so a yeso ye nakwa ye bompa ye edit ya ba bedi osaje fatem no se de be betim ko bensuom na ba fansa shinap otutu ne be de obro adomafo na abrofo burgers na be de obro benua no saa ne binim so ye betima ye bi usumase what ase na mi hunu se ni nyina ehia ye nyina nipa baako na kuro bi sofo benjai saa we nya nipa we ya boy na anu bi abakasetia sebe ye wura no sremfo kuro bi abetra sremfo ma na tere saa kuro kase ya mo ka ne kase wo pai sremfo efiri ma kuro no wan biu ye do mama ni aba kuro ne betra sremfo na sremfo no susu no besusu no beboa ma niema yeye because tete no kura ko bi ba na edina be ni nubone ewo be ho what I say be ne be kwaji tumi ankasa efiri be ho na baba ne be ne ya aba be ne wo sa nipa na bidi asi na ne bi kwaje wo nananum e de besi wa sister ne waba nchiremai oya atende die de mabe mu be se nipa ne be ye moa ne be ye nkwasiafo me hunu se ni mu bia no emfa so ndwie ma nti de ye se ni se ye nyina ye nka mom se nipa baako ye nyina ye nka mom se nipa baako na papa fo me yenu ne de me hunu se ne mafo yi no ye ne ye create problems e de mabe